ye no asofo akese kuku dam e wo man Ghana mu nyina e de bi ayomo enuti ne dai na dwumade sonko e koso na wo pa ho ntoma Christ for all nations crusade eho eno de nse wo nyina tudwa wo kana kosem se ewiasi se ehye obo na wanka okokopai enuti we de ehye rebo no beka wo sere o man Ghana man se o mu nyina fo mani ntofo no mu se asofo dwuma no ye dwuma kwa kwa de bo ahoso na twokonkron se eye dwuma so kese ni kwa se enkeka wa bia ba ho enuti wono de enya de se ombe ya de bia ebetumi ase o man Ghana so ndwe nemum o man Ghana ne nkwaso yenhwe hu yiye sanse nyame nkrofo de anu si wo so a se de ye ya abrante Adom Kasee sisire mawi nkrofo be wo ya hwe yi asofo agina sare so tiam se mponkom mra metwi fa ye so a ha ene na yedui yanto we so na yemfa esenfoforo efa emedan wa wo my Ghana mu a na yete na ewe saboa emframaja gas yi eyade ba ko achese eboa pa ewo kwa hodo nyina so ne ene enkane no ukwa enkanyinaja enja ne yekọ beti a mekububuja yakobubuja kahye yi eni champon de ade ne atwabre ne de abom na yaba besi bochi amiensa ne de matches ne crazy agum ne de mefia atum ne atwaja atum ne de das ensiso ne soja esu ne oba kuro bia mu pa ne miamia hodo bibrade ye ho efre gas achese ajabo so koto cylinder now this eno na aboa attached over 4 cross use bi na ensema etodwa ehese enoma bia aba besanka wiem ewo sa gas fo aso yedinti no omo ye hyehye bi se enka enfiem pinu eni du na January busu minimum no enka no manyina betima toto na kwam amo my Ghana ka gas bebusu se twon wancha e de amayen nanso omo chese enoma bia atosi atochi ni kakra biti no enya de se ebetimi aboa am yetimi nya gas ne bi eno enomde asemwe enyina etodwa ehese ekakese a wo manya bo 2.6 million dollars ena petrol ne gas no sensem abetodwa pani pa wo no ededumadi ya no ene Adom Kasee twetwen koma ensema wo kan sei ene wo kire Ghana Gas Company etrimopo bia yenya ye se wiebe January bosome mfempinu ni dunan emodie na yefrase edi didwuma no wanhwe a emma so ni nyina ejina se container no a ekura akade ne ho niemade eba no abetodwa se mfumso kakra aba ho a enam so nti no entumi emma bresemu na nka yede aye adwuma se de se na efata wo hwe oja framanie ya yede didwuma ewe fie mu bidi gu wahye mu na bi nso de enua enuane no ebo no wo hwe se de omanfo kye na ya na emu ewrem panifo akeka kaniema asiani a ene ne yenya yede na sabeye na ebebam ni ade ena sese nsem a yetie no Chief Executive Officer ya awada Ghana Gas no Dr. Joseph Payanki ene ne nsentwefo edi enkomo ya wochirum so August bosume de ne to so nwotwe ena esiye ya sese di asem no emu ayede ne pa mpanifo ehwe ne wo betumi bia sabeye a wo betumi akenya won mo ho na bota yesi wo ni so ne afene bosome a won hwe ne mu se betumi aba no ebetumi aba ne breso yentu aso na yefa ensefoforo efa emedan wa eneyidie so be sha boma yimu empanifo ene aban ede betodwa ekire se enya de se ka koba yi efre de tai won be makwan ama chese de amanfo yusuo na wo matwe no tan wie no na wo my Ghana asesa ba bebi so Ghana de kuraba force nyina ye yusu bi bodesi theatre mu ni ade se bebru ye yusu ka ta nyina de ye yusu force eno na abaye na ade se sa force style no se ba se ye de ba wo my Ghana mu a na adrobafo no yusu a etimi mwa enche enkwanhia hodo ekoso bo mamu nyina no on pa che se eno eka ho bi enetimi eba ne saa enti wo bo moden na wode yeso soronko atoso se de be ya wo mamu nya de se obi abekra eye home use tai ni bia na se tai se esu ni bi ede aba de no na temafo adrobafo ho ede to abanim se we do musre na ada isa se tai no se ye munu dwan pa na kwa akoto a ete oba akokọ eho ade ye ka obebo pa nsrapo abeto no ode kware oba tuntum a enka unya sanfo bi a na akoro no entom de be ya enka abanya na adwen ne nsemo keke ka se tire you use tire obebane no wonyina ni mfeso sanse tire foforo ya na bo adin to nyai no mu so tire dada ne sanse e ba ne sa drabafo edom ho be kire wonom ensra won ede ekọ tama station ene ashama no ene ya chenkafo dodo no a won asem a wo kanyina ne se aban ni chimupo bi a wabo se ene tai anase ka akoba ya ye yusuo na abedi omemu womo etwemu tinton tan se bi mabiem no womo sinka be ya aban no ensese na adwene emfiri sa adwene no ho efise sa woka so wonkoto eye tai anaka akoba mu no a ene waku wom kura efise no no bo odene na so de akwasi broni ayu su kakra
na wɔde abɔ ɔman mu no deɛ ɛyɛ deɛ nti ɛnɛ yi abɛtɔ dwa sɛ ɛyɛ second hand ties yɛntum anaasɛ yɛntwam ɛwɔ ɔman mu no ne nyinaa ne sɛ wɔn kyerɛ a nkwanhyibra no yɛsie ɛwɔ akwantempɔn soɔ no dodoɔ no a ɛyɛ ties ahodoɔ no ɛno nanam so ma Adom Kasee kɔ mmɔnten so titiw tam Shaman Lorry Station ɛne ɔmanfoɔ ɛkɔdi nkɔmmɔ yi. Me feel say second hand ties no ebi a quality chain brand new ones no because brand new ones no ebi wɔ standard no any good. That's why I say we second hand. But when you second hand tire, the quality is very quality. A new one ebi a standard no quality no be we ebi na enu sa standard no. Because we know a European tested tire omo use so but any nyina na waster omo tubu. Ebi the ubetimi use biem. So any nyina na tire say untimi fan sheka. Ye to second hand tires no dey share dey na se. It's a brand new no yana board. Brand new no I just say private cars no need to meet up brand new no. Na mu dey na commercial into top second hand ones na bi na e bigu ase. The first election they beat me as say baby 6 months. Brand new na ne bo no e wo soro. Ti ana menya storage jet na no na mepe. Enso tuto a oto a eno no awia ne bo penche na ase na awia no so bo a oto eno nso ne start pe na ase nti no. Ultimi Kasebia say ana Ayana at times the time e ba e wo grade obi ti set time we say o hwe ne grade no a e wo form e bi su grade no e wo so ti say we na e ye mo no nti so de we ni we price no compare enye yie nti na ho na ye hunu say de fa so a de beton tie no e bo no nti no ama om pe home use no do no auto home use no mo ne brand new no if say brand new no boy den e bia we ada han say o de brand new no compare we ya beto we be 4 as an auto brand new no back and I'm okay or the my for and am here nya is so betima akoto ta we brand new obeto no home use the ashaka nwanwa say dada so body e desen body a yabra asase foforo so nti say we say brand new one no eno ne quality ne quality dia na nya sam kweto san say bia na ne quality ne quality new one wa ukwakoto nti home use na no mchese omo epe na yento aso na yefa ensemfoforo emedan wa asaman na yeko yempotem ba ko won krapumpuni mantem ha na atiefo ne ahwefo ebehye no nso a enche bia ene mrantie ne mobuna e wa asama ye omadwen se nyade se wo mu betena ho ama aban abu omafo so sa edu abato bre so a na aban abaye deda no mato oba e de amabo nom na eba ne se wo mokwan ho nsensem de aban ye na adwen se emfa no ho enenti woyi nani e de amamo mo ye atuate kese e de gu ho ma aban eram so etu anamon e de eye contractors for ko kwan so mo ko ye ne kwan no mo kwa ko ye no ai kamia ye se county council adwumade bi eno mo ye se o mbekọ so mo ma no eno aya asem bi din eno nam so ma Adom Kasee etu anamon e ko hwe se kwan no a wo mo ye no kokwa sa no mo ye anase kwampa bi eno mo ye Asama kwantempon ya ye de asha contract sa se woni hu dwumanfo ma wo mo no yesi se di atwinyawo kwammunyo te sa chichide enante Babo sumi miensamu nie ena mabunu ya wonomo ewa ashama ne mpotamu wonte tesukoko digu mpanifo so titu ene mensini assembly mpanifo kyerɛ sɛ wɔn mama yɛ kwan no amfa ma wɔn dia ene wɔn ani bebre wɔn so pa nti ene ka akɔbɛyi ne wɔn hyehyɛ no a ɛyɛ nneɛma ya ensɛm fata na dia na wɔn mo yɛyɛ no ene bɔ mpanifo pusa ɛma wɔn mo de adwuma ma contract so wɔn nyɛ adwuma ɛmfa ɛma wɔn mo abosome miensenie adwuma no monyo Augustin Dazi ene Adom Kasee di nkomo amane ensema wodi tudwa nyina ene se lajan no sika no ema kwabrane to suo sadie ye wonde enim eno so ka ho bi ena ama ekwan no akyeresa na sese kamia ye se ashama kwan na nkasa de ayesa apetampe ate senya de so mayo ma de se won be ye kisi bodai o se osa mesumesa enti sa ban se won campaign kenten ho enya sa my for maburu so se o so kenten o ma na so munyu san se abofro so o ma ne ma me nda no se be nya do bento ampa ne to da bia moto wi na bento anam so enti ya ban so se efene a wote ni twoboi dia obeti twoboi na se eyi pa afri asa my for empotem ho aban abden woti kwan so asfalt na onam so na ati Flagstaff house
ɛna mafo team futuro nso to ababako yɛnto aso na yɛnkɔnsɛm fufurum aban kwan bɛyɛ do ne nkwan do yɛ roiko ɛna boa no na mpanifo de babeto dwa ɛkyɛ sɛ sisi de roiko no abapa ate sɛ wugura fie bia mu na sɛ kwansen mu ehwam a na yɛ roiko ɛna mo de aba na hyehyɛ yɛ o ma yɛ ne kyerɛ sɛ esi do mo de ɛho akade ho bebre ɛde amba wo mo ɛde ne powder bi aba ate sɛ hyɛ mu akomako edumiensa na makeka kan bo mu ɛna mo de aba sɛ ɛno ɛba bɛboa na atimi ama nkwan ne ebomu ayede na roiko mpanifo mo de dwumade wi ɛbadwa nsɛ mo de to dwa nyina ɛkyerɛ sɛ ɛyɛ adeɛ baako sɛ aka busua nyina ɛde abomu aka efie nyina ɛde abomu aware ananka aguo no mpo no ɔmo kyɛ sɛ nhwehwɛmu ma yɛ ɛde na de pefe ɛkyerɛ sɛ ɛnɛ deɛ ama awade na ka bom san sɛ bɛma bɛkɔ bɛba na ne kukutua so wahono na no pofi sɛ twa horodo ahantan nyina ne sɛ ne yere ne boafo ne yere ne wɔba so ba ɔte pampan nam fie roiko na wafrɛ darling ɛdeɛ na ɛkɔ so sɛ roiko soup ɔse fakyɛ museum yɛ obia na kyɛ sɛ ɔma ka ɔma sɛm na ɛno ɛda mpanifo ɛde to dwa ɛkyerɛ sɛ wo yɛ adeɛ baako ɔmo timi ayɛ ɛde aba bɛboa sɛ deɛ bɛyɛ wɔ mayi mu asomdwe mapa ɛbɛkɔ deɛ Unilever mpanifo ɛde to dwa ɛkyerɛ sɛ ɛnya deɛ sɛ roiko akade ɔmo de aba ɛyɛ adeɛ bi a ɔhaw ne amanneɛ bi a ɛwɔ akyi ne mum ɔmo ayɛ hwehwɛmu ahu sɛ ɛnam so bɛma apɔmuden atimi agyina ne nan so yie ɛsan sɛ de burani bɛka sɛ ingredients akadeɛ a kyɛ sɛ ɔmo de awurawura mu ahyehyɛ mu no ɛyɛ adeɛ sɛ ɛkɔ awidie no mu a ɛkɔfa apɔmuden paa ɛna de abrɛ wɔ ti mpanifo sɛ ɔmo ka nyina sɛ nkɛbɛyɛ a na ɔmo mu apɔmuden bɛtumi agyina ne nan so yie paa deɛ a na ko bia nya na ade sɛ saa roiko akadeɛ hodo ɔmo de aba nyina no nyina yɛbɛtumi ayɛ bie ne de aporoporo yɛ bomu mu ɛde aporoporo yɛ nkwan mu yɛyɛ sugar kora ne de bia prum yɛ hono gara ne de bia prum yɛyɛ nkwan ne kyɛ sɛ roiko bibia roiko aswater roiko garden soaking roiko joko gari roiko bibia na kyɛ sɛ ofie ne nyina de roiko apento roiko na kyɛ sɛ ukɔ ba bi ɛno ɛne nsɛm a ɛto dwa kyerɛ sɛ ɔma yi mu deɛ yɛ wazo yi hwɛ gye ne ntosi ne mako ne ano ne ade a yɛkeka ka fra gya wadwo na kyerɛ sɛ roiko deɛ wama na nkankwan ase papaapa roiko ne firi hɔ akwadwofoɔ de ɔbɛba san sɛ mmarahyɛ badwafoɔ ɔmo pɛ roiko nkwan paa member of parliament ɔpɛ roiko paa mɛbɔ ndin de akyerɛw ɔhono gare kura de roiko gum akwadwofoɔ de ɔba na ɔde mmarahyɛ badwa mu nsɛm ɛde abrɛw mama transi baby amu obiara me ka se ugusu etie Adom Kasee ye frɛ me kwadwofo jo ode hye kronkron edu fia da se die na no se adaji eni poso na jama bowura oman imrahye bedwam nti na emu nsɛm a metiye na eja bosomfo me de brɛ mo se na mo so mbɛtu ehu ne ekoso na okbɛka ya ebra MPP fo etu anamo a mo de sa oni election hu nsɛnsɛm kɔto eye oman court pon mu Supreme Court no National Council of Elders any donkuma mrahye bedwam ahyia eka kire om se omomoden a se enya de a omode omu ebewurawura adwumade sonko mrahye bedwam na ahwe krampa bra omampani eba mrahye bedwam State of the Nations address no donkuma no etwetwegu krata so ka se odworo okromfo ne nsensem bi afi nso no hwe abra omampani kura no opa asoafo se yenya omu vetin no donkuma no eyi won hu eden efri enyuma bebre mrahye bedwam na say Supreme Court ede eyo mu nsem na ba wiye no efiade etwam no eyade a National Council of Elders ma MPP for ne dom kumra kosua o ma dwendwene sem bebre hu no so o ma ne mpuntu ne kan konti no o momodin asa o betimi aboa aban na mo mpuntu dwuma ekoso o memu no betimi akoso o mrahye bedwam o de mraba o mo komiti mo hu na mo nya aban de sika bi beto no mo nyina ntrance na mo approve se ne be yo betimi aboa ma o ma ne mpuntu o de etimi akodwuma akwanimo na ohwa owura Dominic niti obra woni Adom etwetwe nkomo no o se anamo omunyina ajatum so mbetu na National Council of Elders ema party no ebeka na nyade a ombetimi aboto agu na muso na Adom Kasee wo mrahye bedwom so mpanifo ajatum se ampa omotu sa anamo no de ebetimi aboa ama oma ne kabi mami kabi amamo no etimi akonkan isensa anamo mutuye no etimi aboa ama oma ne kabi mami kabi no amamo no etimi etintim won sanfrofuo mu no enam sansema so na ye owura Alfred Kwame Agbesi ono na ye mrahye bedwani ema amanfo wa ashama ono aso kwa mrahye bedwam Adom Kasee no
ɔno no yɛ obedi akyire odi animo na ɔde atu dwa sɛ esan minority and Adom kuma no etuante otiye ɛne nsɛm bi ɔkeka kyerɛ ɔmampanin nti no kɛbɛyɛ a saa bɛyɛ sɛ bosome nwɔtwe no a ɔmo mfom ho enwura adwuma pa bi ɛwɔ mmarahyɛ bɛgyem no ɔmo mfa ɛyɛ ɛkyɛw kɛseɛ paa a ɛso ɛkyɛw kyenkyenkye ɔmo fɛ mmerɛ ɔmampanin esan sɛ ɔmo bu ɔmampanin anim tia na ɛno ɛna ɛyɛ owura dankwaku botwe a wɔyɛ mmarahyɛ bɛdwani ɛma amanfo ɛwɔ ɔkra abato mpɛso aso ɔno aso na ɛyɛ minority chief whip wɔsi dabi da ɛnya deɛ ɔmo bɛyɛ saa de no esan sɛ ɔmo yɛ saa de no kora no abrɛ nyame esan sɛ anamɔ ɔmo tu na ɛde aboa paa sɛ ɔmo se ɔmo de twɛw pa ɛɛbrɛ ɔmo ɛyɛ ɔmampanin deɛ na kyerɛ sɛ ɛyɛ article 64 ɛma ɔman mmara constitution no agye sɛ yɛyi afiri ɔkora nsa ɛna ɔmɛtumi etu saa anamɔ na anamɔ ɔmo tu deɛ yɛ na ogyiri sɛ owura afɛ kwame agbesi a ɔkasa asɛm no onim sɛ aban ɔmpa n'asoafoɔ ɛna afei nso yɛ chairman ɛdeda boss ahorow no wie nti agya ɔpɛ sɛ ɔkasa ne yɛte ne nka sɛ de bɛyɛ aban bɛtumi ama ne post ɛne nti na ɔkeka saa nsɛm no na ɛsan sɛ ɛnyɛ saa deɛ nkanya deɛ te sɛ ɔbɛtena ase na ɔbɛsɛkyerɛ ne sɛ aduasa mmienu no ɔka kyerɛ sɛ ɛyɛ adeɛ a momɛpa ɔmampanin twɛ ɔmo sɛ ɔmo nyɛ ne nnɛ ɛnyɛ no ɛdɛn ɔkyena nti wei ɛna agya yɛde ɛbrɛ mu ɛwɔ ɔman mmarahyɛ badwam na wohwɛ a yɛhwɛ sɛ ɛyɛ public accounts committee ɔbɛsan ɛhwɛ sɛ ɔmo de wasetan no ɛbɛhyehyɛ so bio ɛyɛ October bosom na yɛbɛsi mu akora ansa na mmarahyɛ badwafoɔ asan abɛ ɔde wasetan no abɛhyehyɛ so nti ɛha ɛna yɛde mmarahyɛ badwam kaseɛ no ɛbɛbrɛ mu yɛfrɛ mu kɔdwofo dwo ɔde hyɛ konkron makra mu Yamakwa babiem abusiafo yemfa pomden kase efa emeda wa ene ye hwe yade e frɛ ne sɛ ewa ewo mofram abofra bi wɔ hɔ a wo no to hɔ a anadwo ada na kwara wotumi bɔ wa pa na ne maame nyina anyane na hyɛ no so mam sɛ pomden kase sahat heba mixture a te sɛ dase bread company limited e de aba na dama e de wɔde brɛ ye yɛhwɛ nsɛm wa doctor fo mpanifoɔ e ka fa enkora ene ewa ho na yɛba bɛkasa afa nyare a ɛma yɛmbɔfra no bobɔ ewa ho na ohwɛ mbre a yɛwom yi a yɛwɔ awɔmbre a nsuo ɛtotɔtotɔ na megye di sɛ awofo no dodoɔ na ebisom ho adewudi nti ɔmomba ɛbobɔbobɔ waw na asen mboa bebree bi ɛkɔ yɛ mu ɛma yɛmbɔfra no ɛbɔ waw dodoɔ na no ɛyɛ virus ɛyɛ aboa bi a yɛnhyɛ da ni ɛho aduro na virus type bi yɛfrɛ no RSV ɛtae ɛwɔ mbɔfra mu na ɛno no ma yɛmbɔfra no ɛbɔ wa mpepi no bɔ sɛ yɛmbɔfra no asɔm ho ayɛ hye kakra na wɔnya kata ne hwɛ mu ofiri nsuo nsɔm ho nyɛ hye bebree adodoɔ na no ɛyɛ virus yi ɛma yɛn nsuro nea ehia ne sɛ ɔmo yɛ hye a yɛbɛma ɔmo paracetamol ana yɛbɛdware ɔmo nsunyum na ɔmo ho atumi adwo ndɛ chi kakra bɛyɛ nda mmiɛnsa ɛkɔ enum no dodoɔ na ho bɛsan atɔ mo na emu kakra deɛ virus yɛkyi bacteria a ɛno deɛ n'ano ɛdin yie ɛno bɛtumi asan aha mbɔfra no na bacteria no bɛka ho deɛ a ɛno no bonse na asɛ ɛwa n'ano ayɛ den ɔmo tumi yɛ hye paa asɛ kata no nso no ɔmtem bia na ɔmo mu firi nsuo ɛno no deɛ ɛsɛ sɛ wɔde abɔfra no kɔ hospital na doctor hwɛ no na abusuya makwa babiem yenko agokansie kohwɛ ensɛm a etwa go agoprama so enkomo baako ene ɛwɔ my Ghana nim a obia edie ne sɛ Ghana Black Stars ene omabomodin atimi adinkunim wɔ mafo a mfiri Zambia so ene kunim mienu amwate emu ɛka baako na agokansie no ebu yɛ de pa ne mum ɛfa edika no ɛna brante Abdul Waris ɛbɔ omodin etimi enya ago baako a kyerɛ ne ɔde ne ti mu sɛ pan na net no na ɛwoso ne no ɛnam so a na yɛntwe kodwa samoa so ekunya baako no
so no ene wo yire ne sisim tan pu ne to na ne sim wode gu mu a chese nam so a eno Zambia fo so etimu ba ko wei ya kansi a ede yi mu ede akọ Brazil 2014 World Cup eno ene ensem a to dwa coach Kwasi Apia chese ne ni achi wo kwanye boys no efa so edi sankunim yi ho eno ene agukansi ho nsem agoframa so enkomo artist atinka kofeji na dama wose yemfa emre wo na so ehwe ne ho bi eno to my Ghana na me eya adomo a akansi kakredi eno yebetimi ko na yakwa kodi enkunim ebum na 2014 yenso yetimi ati asi Brazil na yakọ akwa akokyeremu yemfiri we so na yenkɔhwɛ enkrato kakra ne mbra mehwɛ anigye kaseɛ Emakwa babi marishima ma ye ko ne kofa anigye kase enfamro ene dai na ekubaten yamai mu ehwe enwonto ne anigye eho eso eye Ghana Music Union no musical omde sematodwa etrese wohwe mu omai mu nkanyom eyade ba ko edigye ani etufuo na afensusua ade wumu ne so kame ayese anotofo ne domo eya ne se wo bonwom no a wo hwe efa obenya sika no enko ane mum se afutuo wum se ensem wum no mpo abofratie nyum a ebetimi di ensuahunu bi ede aba na se ebetimi di ntete papa bi aba no womo enhwe eno na musica efo ehchese senka ebeya dia na nka efri ene ade koyise nyutuni bi edwene nenom se wode babonten a musica fo momodin ehwehwehwem na omundo sodoso nyum no na omunhwe hu se enwum na wode ba ne nsem wum no se beto abonten a yade se eboa na se ya mamre ehu nsem so no etimi eso ani na eno omde tudwa se ba ne sai beboa ema enwum ahodo ase benya ado se bibru eyefin na kankan na enye papa se beto monten so a ebeto monten so any videos ahodo a oba no ayi ne ho na bema ayi ne ho na mofra ehwe no ne nyina to betwa ne beboa emoman mu ahonidie ene de boni beka se discipline atimi aba oman yi mu a eno so eya ne disem a omde eba bedan oman Ghana e woni disem afam abusu ebegina ni gisem so na yade ene enumre no sia enfa mu kase no asi sanse bibia e wono bre kwantintin bia kopia boboa no enoti yewie yesore ne yakọ na yefie dai bomodin se obeya de beso Kristo ani meda production team ni nyina seso munya adaje no omukrichi sem de baaye na womomo eboa ne de nyina de bre wo so nya adaje tena kire so aseda enkam midin edi nana agyi obrempon me kramo yenhia biem dasene bye bye